yere baako. Nti ɔsan kɔwaree foforɔ san bɛkaa ho. Nti ɔwaree foforɔ bɛkaa ho no, ɔno nso the way n'adwuma si teɛ no, ɔntaa ntena fie. Nti ɛyɛ a Na wokɔɛ no, wowɔ fa ne ɔyere wɔ hɔ, ɛna ɔsan kɔware kɔware ɔbaa foforɔ. foforɔ baeɛ. Nti Okay. ɔntaa ntena fie, ɔkɔ ne yere baako no hɔ. Panin no hɔ? Daabi, Ketewa no ketewa hɔ? no a wabɛware no. Ah, ɔno de wamma no ammɛtena fie hɔ bi? Wamma no ammɛtena fie hɔ bi. Okay. Nti ɔyɛ a ɔkɔ ne hɔ. Nti ɛyɛ a na aka me ne ne yere panin nko ara wɔ fie. Baako di ne pɛ. Nti da koro mefiri adwuma mu baeɛ sɛ mewie sukuu nti meyɛɛ sɛ sukuu no deɛ seesei ara deɛ mɛtoa mentoa so bio nti mɛyɛ adwuma. Adwuma. Nti mefiri adwuma mu baeɛ, mebaeɛ na mete hɔ. Nti mete hɔ no ɛna ne yere panin kaa sɛ membra dɛm na mebɛyɛ adeɛ ma no. Wowɔ mfeɛ sɛn? Pakyɛ mewɔ 19. Me. Eh, pakyɛ da koro anwummerɛ bi na mefiri adwuma baeɛ na mebɛdaeɛ. Nti meda hɔ na ɔbɛbɔ me pono mu ka sɛ membɛyɛ adeɛ ma no wɔ dɛm. Nti mekɔɔ dan mu no, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ eh, mentena ase na mentwɛn no ɔba. Nti ɔbaeɛ. Ɔse tena ase na ayɛ dɛn? Mentena ase ntwɛn no na ɔreba. Okay. Nti owuraa eh, washroom hɔ ɛna ɔkɔsesaa no ɛna ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ ɔbɛtena hɔ na ɔka kyerɛɛ me sɛ adeɛ no ayɛ bɛn sɛ na manka ankyerɛ obiara. Na menim na meka kyerɛ obi a, ɔbɛbɔ me dua. Ah! Na brampa nananom bɛtumi adi saa nsɛm fo saa? My lady! Sɛ bɔhyɛ na ɔne wo hyɛ. Ok, ka sɛ. Enti ɔbɛtenaa me nkyɛn na ɔhyɛɛ aseɛ sɛ ɔde ne nsa refa me ho. Ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ, Adeɛ a yɛbɛyɛ deɛ, ɛyɛ bɔne. Mentumi ne me wɔfa yere nyɛ saa. Ɛnna meyɛɛ sɛ merepi no, ɔka sɛ mepie a, Ɔbɛfrɛ me ɔfa aka akyerɛ no sɛ. Wo ne no abɛda. Oh, Joseph. Amanehunu. Potiphar yere Mrs. Zuleika. Ɛna ɔse sɛ wo ne no anna na wopie a, ɔbɛka sɛ wo ne no ada. Ɛna mete aseɛ sɛ me ɔfa no deɛ, ɔno no deɛ maame no bɛka biara ɔgye di. Ɛtɔtɔ si no. Wo ɔfa yere no, wohwɛ a ne mfie bɛyɛ sɛn? Me me menhyɛ da mbisa ne age deɛ but mehwɛ a ɔbɛɛ kɔ bɛyɛ forties mu no. Aha ɔne no awo? Ɔne no awo baako ɛɛ mmiɛnsa mmiɛnsa. Nkwadaa mmiɛnsa? Mm ɔbaa baako na mmarima mmienu. Ɔbaa no wɔ university na mmarima mmienu no wɔ SS nti wɔn deɛ wɔn ntena fie wɔn nyinaa kɔ school. Nti ɛbaa saa no ɔne no dae? Sɛ menni option biara. Wɔfa no so sɛ ɔno nso wadi kan ato bo no sɛ sɛ biribi sɛ me ne ne yere no nya kasakasa biara a like obegyae me hwɛ ɔnhwɛ me bio. Na wo maame wɔ he? Me maame wɔ Onia. Wo wɔfa no wobɛtraa ne nkyɛn akyɛ? Akyɛ, na meyɛ akwadaa bɛyɛ 9 years na mebaa ne nkyɛn. Ɛneɛ sɛ maame wo ne no atena akyɛ? Me ne no atena akyɛ. Ah, akwadaa a woatete no 9 years ama no anya 19, wabɛyɛ wo ba. Saa da no, na ɔma wo ne no daa dodoɔ sɛn? Ɔhu sɛ anadwo no na adeɛ kye na mesɔre kɔ. Na ah, na kyerɛ sɛ wo ne no twaa full sleep. Ɔma wo daa dan mu hɔ. Ɔma me daa dan mu. Ɛna wofa nso kɔ ne yere ketewa hɔ. Ɔno saa da no deɛ na menim sɛ sɛ ɔba a ɔtu kwan na ɔba a ɔmba fie straight. Ɔkɔ ne yere ketewa no ansa na waba fie. Nti na mennim sɛ waba, sɛ ɔka sɛ ɔretu kwan nti na mennim sɛ waba anaasɛ ɔmbaeɛ. Nti saa da no deɛ wamma. Wamma fie. Na wo wɔfa yere no wɔ so? Ɔnhyɛ da nso saa. Like na wobɛka sɛ ɔyɛ young girl but wanyini. Wanyini. Na kyerɛ sɛ anyini apɔw bon. Ɔbaa dada, kantafitini ba, dwan dada awebrɛ. Yɛfrɛ wɔn dwan dada awebrɛ. Na maame no, wo ne no reda no, wohwɛ deɛ na ɔreyɛ ne ho no a, ɛyɛ ne dɛ. Wontumi nka. Na w'ankasa no, woyɛ obi a wo ho ɔden. Wo tadua mu ɔden. Ah, wokura mpanimfoɔ tadua anaa nkwadaa deɛ, waa wogye wo ho di. Na wowɔ girlfriend? Ah, yɛ a wo girl ne ba fie hɔ? Daabi, efie hɔ deɛ mefa ne mba hɔ da. Na ade ne kɔe? Sɛ guest house hɔ. Efie hɔ deɛ mede ɔbaa bɛ fie hɔ a, maame ne ne bɛnya asɛm nti, ɛyɛ a memfa ɔbaa mba fie hɔ. Enti seesei woadi wo wɔfa yere a wabɛtra m'anim ti no korakora, nti menyɛ wo dɛn? Asɛ sisi asɛ efi saa da no, da biara na asɛ ɔde taataa me saa nti sɛ manyɛ biara na ɔsa de saa asɛm no. Ɔtrɛtee wo. Ah. Na adɛn na woma ɔfa no amaneɛ? Mebɔ mo ɔfa ma no amaneɛ sɛ ɔngye me ndi. Ɔbɛka sɛ. Enti seesei me menyɛ no dɛn? Menkɔyɛ dɛn? Seesei a mempɛ sɛ ka wo ne maame no ka. Yɛne maame no nkasa anaa yɛne wo ɔfa nkasa? Yɛne wɔn mmienu nyinaa. Na ɛba saa nso a, sɛ wɔbɛpam wo poku. Ei, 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 ei. Mister Champon, nkwaseasɛm rekɔ so Ghana ha o. Mepakyɛw, bɔkɔɔ, Opoku, anaa, ah, Opoku tena ha, na Zahara, Papa. Mu bi na nneɛma ɛkɔ so o. Awurade Nyankopɔn. Nanso, moatɔn kɔte dindin aduru atɔn atɔn. Moahu nneɛma ɛba Ghana. Adeɛ adi sɛn? Ɛɛ, bɛka sɛ, wei kɔ, wei ka ho a, mfie mmiɛnsa ni. 3 years. Ɛna wode asɛm wei ahyɛ wo ho ara. Adɛn nti na woammɛka na afei na woba abɛka? Nti ara sɛ deɛ mepɛ sɛ me ka like meyɛ adeɛ biara no a na ɔpɛ sɛ ɔne me da ansa na ɔde adeɛ no ama me. Like Na adɛn wowɔ fa no ɔnte fie hɔ? Batwɛ dɛ ɔnte fie hɔ. Ɔyɛ deɛ adwuma? Ɛɛ ɔkɔ kwan so. Ɔma ɔmo kɔ kwan so de nneɛma ba no. Ɛna nti ɛyɛ a na ɔba no a na ɔsan kɔ ne yere ketewa hɔ nti ɔntena fie hɔ. Asɛ akasakasa wɔ ɔne ne yere panin ntam nti asɛ ɔntaa ntena hɔ. Ei IBJ ɛdeɛn na mayɛ afa ho maame yi asɛm no ano ɔdene o na ɔse sɛn ɔso ayɛ busy ɔne yɛbɛkasa ɔse yɛ nokorɛ wagye atum sɛ ɛyɛ nokorɛ akora ne yɛ ne kun ɔfa ase Berɛ a woyɛ okay, wonnom aduru bɔne, wonyɛ game boy yi bi, game boys yi bi a. Because abi gyae me nwanwa. 3 years, watumi ahwɛ nyame kakrakam adi wɔ fa yeraa akora 19 years. Na sɛ ɔmaa ne faa no na ɔnu 19. Ɔno ara nso akora no so ɔgye ne ho di sɛ ɔyɛ bɛrima a ɔwɔ ne girlfriend. Seesei sɛ wo girl no te asɛm wei a, wonnyaa wo. Na sɛ wodaadaa ho sɛ too no nti adeɛ wei yɛ ade papa a wayɛ a waba bɛtena a wodaadaa ho daadaa ho no. Anaa maame no de aduro na ayɛ wo. Anaa wo ne ne da no nso ɛyɛ ɔde. Ɛyɛ wo da ɛnyɛ wo da nka wotumi twa full sleep. Wo ne ne da dɛm adeɛ kye. Adɛn na woda wodi no baako wie ansɔre nkɔda adɛn? Ei ei. Na apart from sɛ ɔtrɛten wo sɛ woka sei no, na ɔyɛ obi a ɔyɛ wo good. Like ɔno no sɛ mepɛ biribiara no a na me wɔfa ka kyerɛ me sɛ menkɔ ɔno no na menkɔgye. Nkɔgye. Nti wokɔ a na ɔde ɛno no a blackmail wo. Wo ne me anna a. Ei! Na dɛn deɛ wodwale na ɔbɛtetɛ ohu tadua anaa? Because mente ase. Mesa Champɔ brɛ mu ɛ na me de aboro me so. Sɔfo maame Ka meda ne pire. ase. Sɔfo maame asɛm wɔ yi a ɛsɛ abranteɛ yi sɛ ɔyɛ abranteɛ o sɛ ɔyɛ boy o sɛ ɔyɛ deɛ bɛyɛ o ɔte hɔ a ɔdaadaa me ɔdaadaa ne ti no ne ho yɛ me ahi papapapapa wɔbɛn me anka mahwe n'ani so Ei! wate wobɛn me anka mabo w'ani so O abrampa so tra sɛ wate wokɔ yi. Ne to wobɛn me asa. ɔho woyɛ a mɛwuo Oh Mr. Champɔ wobɛwuro deɛ ya. Sɔfo maame mesua wo a ah adɛn wɔfeefee ne se no so ɛsa ka ho toa no tom Sɔfo maame susuam paa sɛ asɛm a na na adeɛ ɛna wo kan 3 good years ɛdeɛ bɛ na ɛbɛba sɛ maame yi ɛbɛka sɛ woanyɛ me sei a mɛyɛ wo sei enti wonsuro adeɛ wonsuro wiase akwadaa ketewa wonsuro wiase 19 years wosan te fa maame na woyɛ 16 years wonsuro wonsuro wiase wowɔ fa no nti kyɛ sɛ ne sunsum koraa mpo no wonsuro na yɛ sɛ ne ɛdeɛ bɛ paa na ɛbɛ wiase sɛ akwadaa ketewa w'ani gye sɛ wotumi hwɛ full Ma Mr. Champɔ ɛwɔ ɔbaa no nso so ɔno nso sɔfo nyɛ. maame me me mɛba hɔ na wotumi twa full sleep ɛwɔ wowɔ fa mpa so. Ei. Ah my God, sɛdeɛ bɛ nti sɛdeɛ bɛ nti wo ho mfa no akɔ no ɛdeɛ ba asɛm ne nso ɔpɛ sɛ sɔfo maame yi sɛbio menim ma ma maame de bɛtɔ yɛ 40 plus a sɛbi sɛbi wɔworɔ ne ho Ei! ama akwadaa ketewa wɔ sɛ agyinagyina no. Mmarima mmaa bi aba Sɔfo deɛ. maame agyinagyina no ɛdeɛ bɛ akɔnɔ bɔne nko a na wontumi nkɔntrol wo ho nti ɛno deɛ yɛte hɔ no yɛbi bi ewu ana wɔn ka sɛ ewuo enwu yi o. Onyamesuro ne sɛnea nnipa bɛ kɔmpɔto wo ho na ama nnipa abu wɔ, ɛno nti na yɛtete wɔn saa no. Na wo akwadaa ketewa, woakɔ akɔ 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 365 days in a year, multiply by 3, woafa maame yi saa. Wosɛ wuo. So ɔso ɔde ne wɔfa ka sɛ kɔgye adeɛ a, bi koraa ɔkɔgye ne school fees, ɔso ama me ne wo anaa memfa mma wo. Sɔfo maame. Mr. Champo, ɔ blackmaili no. Sɔfo maame, wɔ wɔ blackmaili no. Na wo nso so no, ɛsɛ wo so wogyina wɔ wuo mu ɛkɔ mu o. Ɔni hwɛfoɔ. Sɔfo maame ei, wo pɛ sɛ akɔre akɔre wɔte ne nkwa so. Mr. Champo, asɛm no ɔstart no wotiee no yie a, wɔse ne wɔfa no deɛ ne yere bɛka biara ɛyɛ Mete right. aseɛ, nanso sɔfo maame ei, wo pɛ wo nkwa. Wei sɛ wɔate ne nkwa so o. Nyankopɔn kyi saa bɔne wei sei. Wɔate ne nkwa so. Wɔnya sika no nya biribi a yɛbɛto ate ne nkwa so. Wɔnya 80 years a ɛsɛ ɛna ɛna wɔwu a wɔte so. So nti ɛsɛ nka wɔka ne maame no gya ne hwɛ. Onyankopɔn bɛtumi abie kwan foforɔ de ama no. Sɛ bi a so wɔnni obi a anaasɛ wɔka no sɛ yɛbɛpam no a, Awurade de no bɛsi yie. Joseph nso wɔ Bible mu. Ɛno deɛ saa asɛm no Ghanafoɔ mmarima obiara ni ɔbɛyɛ Joseph o. Sɔfo sɔfo maame nea meka ne sɛ yɛmma wɔn nte aseɛ sɛ. Ɛnyɛ. Ɛnyɛ. Nanso wɔn ntie wɔn ba akɔdi no. Na wo wo maame ayɛ sɛbi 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 o wo ba ne Na me ayɛ me ya sɛ maame no manya ne phone yi so kawia wei nka nyɛ papa. Wo ba ne akwadaa wei se na watumi agyinagyina wo ho adwa wo ho akɔ wo mfra sa kɔ wura adwaeɛ asan aba abɛka akwadaa wei ato hɔ wo awurapu akwadaa yi ɛyɛ rape. Ne nyinaa ka ho. Ne nso ampa ara sɛ, enti na akwadaa wei n'adeɛ sɔfo maame ɛte sɛn? Hirehirehirehirehire ɛte sɛn? Wɔasi ɛyɛ hirehirehire ɛnkyi wei. Gyeme ne ɛwɔ ayɛ wo na yɛ ase. Yɛyɛ gɛs. Nanu deɛ wobɛyɛ dɛ ne wahu. Sɔfo maame yɛ wohwɛ bɛrima. Ɛnɛ deɛ nkoraa na aba ne deɛ mi sɛ champo gyae o. Sɔfo maame wosɛ wohwɛ bɛrima flap a wohwɛ ne flap a wo akwadaa wɔ gyeme na ho. Kyerɛ sɛ, wɔde nunuu no mu te sɛ nea mma no de cucumber ne adeade nunum no, ɛna maame no fɛn sɛ ɔpɛ just to release. Wote aseɛ? Na akɔkora wo sɛ ne nfa na ne nfa na akɔra yɛ maame no wɔyɛ sa. Wɔyɛ demonic. Maame no yɛ demonic. Akɔra wɔsɛ ne hyɛ brɛ o. Sɔfo maame wɔn yɛ a wɔn yɛ saa no, wɔn du nkora ne gya. Wɔsɛ ne ne fɛn sɛ ne hyɛ brɛ. Daakye yɛ akɔra wɔ akyi wɔbɛnyina no. Ne nneɛma biara nkɔ yie bio. Wɔsɛ no ne nneɛma biara nkɔ spiritually no sɔfo maame yɛ wɔ dan mu ha sɛ yie. Nyankopɔn deɛ wɔ ha. Ɛna ɔbonsam deɛ nso wɔ ha sei. Enti nea woyɛ no na ɔbonsam deɛ no wei sɛ ɔbonsam wafa no dɔ mu. Wobɛtumi ayi so for anything. Ne daakye ɛyɛ risky. Ne maame wɔ adwuma yɛ, ne papa wɔ adwuma yɛ. Wei ɛsɛ yɛyɛ ne ho Opoku, adwuma. wo papa te ase? Wote aseɛ? Because adeɛ yɛ ɔde asoa no no Ah, wo ɛso papa deɛ wafi mu. papapapa. Ɛso. Wabɛtena sɛ fiefie wo sɛ daadaa ho ɛseresere. Wo wo ba wo werɛ kura wo werɛ ɛnho. Asɛm yi sɛ chapo twa so na ana ate aka mu twa so. Ah electric ne bɛte aka mu na so asɛm no ɛya adɛn ɛya paa. Ɔkyena ne sɛ champo yɛse maame ne sɛ ɔkyena na ɔne yɛbɛkasa nti ɔkyena yɛbɛ yɛbɛtoa so nana brampa ɔkyena yɛbɛnya no ei ɛyɛ bɛ yi anaa anaa wɔn sika duro. My lady. Nneɛma bebree o ɛnɛ mmarima a wɔn aba no nneɛma yi a ɛhyɛ yɛn ha mu no ɛgye ɛyɛ sɛ wɔkɔ asɔneɛ soɔ na wɔkɔtwa nkokɔ de agu so. Yɛtwa mmarima no ho nsuo no de gu saa adeɛ no so. Sɔfo maame, me na meka kyerɛ wo. Wɔn twa de gu so. Akora wɔ si yɛ sacrifice no. Wei, sɛ mo a mo ne deliverance, wo ne eh, prophet, wɔde sɛ mpo. A mo ne deliverance akora wɔ si wɔn ne future. Wɔn ne future. Wasɛe no. Ɛmi yɛ o. Wasɛe akora no Wasɛ ne hyɛbrɛ. Wotwa fifi o sɛ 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 wobɛbɛ nkama abo wɔ ni so. Yɛnkɔ ɛ, Abrampa, agye ta o. My lady, Agye ta. eh, my lady akora yi, wɔn hɛ da nyɛ bɔne biara o. Ah! Oh, my lady tie me ka Na me Abrampa tia. ayɛ ne nsɛmhu bɛ na ana My lady wante m'ase a, ma me nkasa nwie my lady hwɛ asɛm a meka mepɛ sɛ ohunu baabi a Akora no nyɛ bɔne. Oh, my lady. Tie, papa no nni adagye. Na adeɛ wei nso yɛde adagye na ɛyɛ. Ɛna no yɛyɛ afutusɛm wɔ ha. My lady, woanka sɛ awadeɛ yɛ adagye adwuma. Ɛna ɔno wakɔ akɔfa mmaa mmienu. Akwadaa yi so ne wɔfa no no, Asantefoɔ nso so deɛ, ɔfa wu ɔfa aseɛ na ɛdi adeɛ. Na ɛsi wɔn yɛ Oh, ɔfa. Kyɛ My lady, my lady tie. Wopɛ sɛ mu ɛsosɔ so. My lady, oh, my lady, Ɛdeɛ hɛ, o. asɛm bi sɛ woanha wo ɔfa wu ɔfa ase na ɛdi adeɛ. Eti deɛ. Ana ɔfa akɔware mmienu. Akora yɛ mumu yɛ sɛ abɛka sɛm akyɛ no. Oh, my Waba lady. abɛkyɛ sɛ ɔfa wu ɔfa wu My na lady, ɛdi adeɛ. ɔfa wu ɔfa ase na ɛdi adeɛ. Wo ɔfa ase di wo yere a. My lady, Ɛbɛwo de. me saa berɛ yi, me me kɔware mmienu o. Me kɔware mmienu na mo ɔfa ase aba abɛdi nsɛm hunu wei. Na ɔfa anya adeɛ sɛ ɔtumi de ɛyɛ ne ɔfa ase bɛtena ɛyɛ ne yere nkyɛn. So ɔfiri sɛ ɔnni adagye aware baako. My lady, ma menka biribi nkyerɛ maame no. Ɛmfa ho sɛ akora yi ne wɔfa yere no a wafa no. Ma menka biribi nkyerɛ maame, maame no, my lady, wɔyɛ mammɔfo. Wɔyɛ mammɔfo. Ɔbaa no. Wɔyɛ ɔhye ewiase. Ɛfiri sɛ ɛntumi nkɔba sɛ. Sɛbe wo kunu wɔ faase, wo ne no atena mfinhyia du ni. Edu nie o. Sɛ 9 years na wogye no, edu ni. Na ɛdeɛ nko a, my lady, sɛ nyɛ bɛyie. Mese ayɛ a wɔn tetɛ wɔn odwale ɛsɛ wakɔ. Ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ na ɛte, my lady. Ɛyɛ bɛyie ɛne ani berɛ. Deɛ wɔfa bɛyɛ no bia nsɔ n'ani. Ɔpɛ na ɔfa ase deɛ aka ho. Na akora yi nso, my lady, deɛ nti a mekɔ kaa sɛ ɔfa wu ɔfa ase na ɛdi adeɛ no, akora yi seesei biribiara da maame no aba mu. Sɛdeɛ na wokyerɛ mu no, Bible mu asɛm no, ɛsi asase yi so o, but wɔn a wɔtumi dwane no, ɛnyɛ bi ne akwammɔbɔ nsɛ wei. Wei ɔgyina ne he ne ne he koraa na akɔ no, na ɔpɛ, memfa so ɔpɛ adɔma yi, na maka akyerɛ mmɔfra sɛ kɔ me yere hɔ. My lady, wɔse sɛ ɔne me anna a, ɛnyɛ adeɛ a mede ade no bɛma wo. My lady, yɛnka nokorɛ, ne papa awu, ne maame nso nni kurom ha. Asɛm a ɔbɛda ayi ano. Ɔbɛda ayi ano. Enti maame nni nka biribi nkyerɛ no. Sɛ ɔde yɛ sikaduru anaa ɔde yɛ. Na dɛ, ɛba saa ɔnnwane nkɔ asɔredɛm nkɔbɔ My lady, sɔfo dabi, dabi, dabi. Wei nyɛ asɔredɛm asɛm. Ɔnkɔbɔ sɔfo amaneɛ. My lady, tete hɔ na asɛm ba sia ne adwa kɔ asɔrefie ne police station ne adeɛ o. Ɛnna ɔdi agorɔ wowura hɔnom a ɛbɛsan wɔ w'atikɔ sɛ kɔ. Ɛhefa na ɔkɔ akɔda? Yɛato asɔredan anim, yɛatom de ɔtema asan atena ano. So obi ama hɔ, yɛapɔn seesabɔ. Wobɛyɛ dɛ wɔ fie hɔ? Enti wei ɔdwane ɛnyɛ yie. Efie hɔ a na ɔso ɔtena. Ɛna hɔ nso ɔbɛtena so na maame yi abaa mu sɛ ne me na, wo ne me ana, ɛnyɛ adeɛ a me deɛ wopɛ mede bɛma woɔ. Akwadaa bi asɛm na ɔbɛtumi aka my lady. Na seesei abɛyɛ sunsum bɔne na ɛdi n'akyi. Ɛno mmom na ɔse yɛpɛ akyire de ma no. Seesei honhom bi te ne so. Wabɛyɛ bayifoɔ ɔno amu. Ɛfiri sɛ wo maame mua, sɛdeɛ obi ka my lady mua no, wo maame mua ana wosan ne ne da. Wo maame mu anaa ne ne da nti akwadaa yi ma ne deɛ sɛ deɛ ɛte no so no ayɛ honhom fi ɛna ɛte no so seesei na maame ne deɛ. Ɛsɛ ɔso ɔwɔ girlfriend. Oh my lady waboa girlfriend ɔwɔ girlfriend anka n'ani nye ne wɔfa yere ho saa ɔwɔ girlfriend anka n'ani nyere ne wɔfa yere ho saa wei wɔwɔ sika saa hotel ɔka anaa guest house ɔka yi ebi abosome koraa no akɔ baako pɛ wei nso deɛ owura fie a ana ate sɛ yi. Enti ɔbaa no koraa no, ɔde n'ano na ɛka no kwa. Ɛm sɛ ɔnhɛ da nso sɛ ɔno no so ne ɔfa yere no ano afa no sɛ ne girlfriend na ne tiri na yɛ sɛ ɔfa ama amɛto so. Na nka ɔfa bɛtoo so ɛm sɛ nka ne sisi ne sisi nka ɔbɛtwam ama next time ɔhwɛ adeɛ wapini ho. Maame no yɛ bayifo. Maame no yɛ bayifo my lady. Oh my lady mese me eh 2025 yi maka akyerɛ sɛ asɛm bi a ɛwɔ mu biara deɛ mɛka biara no me ne nipa na ɛbɛgyina. Efisɛ yɛsi yɛ yi maame no nyɛ bayifo a wowɔ wo kunu wɔ faase. Male kyɛ sɛ medwene ho a mente aseɛ nkosi. Asɛm wei asɛm wei wo kunu wɔ faase. Ɛdi akɔnnɔ. Ɛnyɛ wo ara na wokasa Akanfoɔ Oh sɛ medi kan ma wɔn ate aseɛ sɛ Akanfoɔ ɔfa wu a ɔfa aseɛ na ɛdi adeɛ. Nti ɔtumi ware wo yere. Oh sɛ nka sɛ. Nti mmerɛ mu na ɛwɔ hɔ saa. Sɛ seesei deɛ wo sɛ nka ɛyɛ ne sɛ esirem deɛ ɛda so da wɔ hɔ. Sɛ wo nua koraa ne yere wu a, wotumi ware. Ebi yɛ. Ɛna wei sei no, sɛ ɔfa koraa wo ɛna ɔwɔ ba baa, ɛna aberanteɛ akɔ sukuu anaa wayɛ agyapadeɛ bi, wɔn mpɛ sɛ bɛyere a, ɔtumi ka sɛ ware me ba no. Na ɔfa ase ni, ɔnware ne ba na nka fie hɔ a, na ankɔ abɔnten. Efisɛ sɛ wanware no na sɛ aberanteɛ kɔware baabi a, saa agyapadeɛ no kɔ. Nti sɛ ɔde ne babaa ma no deɛ, ɛda so dɛ wɔ fie hɔ ara. Nti na ɛwɔ hɔ. But sɛ ne yere mmom deɛ, Nyame anim ni, my lady, sɛ nka ɛnte saa. Nanso akwadaa yi nni dwankɔbea, ɔnni baabi a ɔrefa. Ɔnni baabi a ɔrefa. Deɛ ɛma mede to w'anim sɛ ɔfa wu, ɔfa ase na ɛdi adeɛ no, ebi nie. Ebi nie, ɔfa agyapadeɛ bi, ɔfa nya wu pɛ, ne nyinaa yɛ ne wɔfa ase dea. Adeɛ bi a ɔfa nsa da so biara, ɔnya wu a, ɛyɛ ne wɔfa ase dea. Enti me no, deɛ akwadaa yi yɛ yɛ mmea ne sɛ ɔfa anwu ɛna wafa n'adeɛ. Ɛno ne adeɛ akwadaa yi ayɛ a wanyɛ adeɛ. So ɔfa awu di a, nka de ɔde ne nsa too so bia nka ɛyɛ ne dea. Wafa. Ko wafa ne kwa. Ɔde ne nsa bonku ne nifa nyinaa afa ne kwa. Na wei nso deɛ ɔda so dɛ te ase. Ɛna amena kɔyɛ bɔne de ama akwadaa yi seesei. Sasa, sasa bi na ɛdi n'akyi. Ɛwɔ sɛ yɛdwa no sasaduro. Na seesei saa sunsum fi no nyina firi so. Na maame no deɛ, my lady, Maame no, mese meka biem sɛ ɔyɛ bayifo. Sɛ ɔnyɛ bayifo a na ne biribi wa. My lady, ɛdeɛn nti na mɛkɔ akɔduru sɛ wo kunu wɔ faase? Asɛm wei kyerɛ sɛ nteaseɛ biara nnim, nyansa biara nnim. Ɛdeɛn nko ara? Akɔnnɔ bɛn? Enti sɛ wo kunu koraa nni hɔ na abɛfa n'akyi a, enti nka no wɔ faase?